Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Maakye Ediba Ahinkai 93.3 FM. Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Maakye Ediba Ahinkai 93.3 FM. Okay, so some 31 minutes after 6 live on Ahinkai 93.3 FM. And I Benada, the 17th day of August 2021. We are still in the beautiful brand new week. Shower. Shalala. Hey. La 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 la. Do do. Na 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 na. Asai. Osanasi. Ababa. Break it down. Break it down. Break it down. Ba-ba-na. Adi. Hey! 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 Abu.
Adi, Saba. Are you ready? Hey. Sa. Yede de bia no pa bia. Yede asida na ye de be ma osusu Nyankopon ye wabɔ yɛn ho ban wahwɛ yɛn so na wagye yɛn free atamfo nsɛm. Ɛya na bebre na ɛkɔso ɔdasuo mu ansa na ade bɛkyere ne nneɛma ahodoɔ no na asisi. Nanso ni nyina mu no asafo Awurade ɔsi wongu yɛn nimu ase. Ɛne nti wabra yada. Na ɔbɔnefoɔ no nso atu yɛn so sa. Na ɔpɛ so ɔgye yɛn kwa ɛde free yɛn nsɛm. Na ɔde anim guasɛ yɛ atade de sɛ yɛn no. Ɛhɔ abon sɛ Kristo Yesu. Na wapie wɔ han ni mu. Na wahyɛ ne ho animonyam. Ɛne nti na no pɛn so asan de yɛn kwa de akyɛ yɛn. Otemi nka ba bibia wo bia. It is a privilege to see yet another beautiful day in the year, in the month. Ni nyina ye Awurade nsa no adwuma. Ababa. Ade. To the more. Raya. And until we are taking you to French. Baba. Soon a morning dance, and I don't pray at the Asidabium, and the Massa Fuerade. Minimum power, Kodawdo crash and sa. And a minimum Yankopon and answer, Mosumbi Adon Hoshen and sa. Nanso no pay me dear. Me de me wo shasa for Awurade nsa. And wa hwe me so ma de ache me. And it's minimum busia. Dia ye kan sa sedan kan Awurade. San se nyono a. Anka de anche anopa yi. Se wo koda ma de ache no enye magic. Enya de a wo wahyehyɛ ato ho. Se ne wahyehyɛ ato ho se bia ene wo betu kwan ne da bi. Wo koda na de ache no enya de a yahyehyɛ ato ho. Eni nti sa de ache wo ya nimonyam na Awurade ahyɛ wo. Sadeɛ kye wa na kyese Awurade wabu. Sadeɛ kye na wo ahoɔden na kyese Awurade ɔdɔdodo. Na kyese wani wunwie ye. Ɛne nti so wani wunwie ye de a. Ɛne na wo so wo aso aseda wo so adwuma bi a wo sɛ wo ye. Ɛne nti na no pɛ. Mese memfere. Biwa no ne ka so hini bi ani wono mo ɔtese asafo Awurade. Yo na ma domini moboro nso ma na no pɛ. Ye can't yasifo ye kan won so ka ho no e ya dom eni ti woni wabusua onni Awurade ase aba eda fom boko ye fanto fom yenko sa we human handkerchief human aba why mu ye kata ye mboni so why mu ye na ma ye shira enti fa wa se nyina senensa why mu ye do so why mu ye kata ye mboni so na ye mu ye na ma ye shira enti fa wa se nyina senensa why mu ye do so Sawa.
Hey, hey, Sankoto, come on, Tara, Ade, Hi. Francis Amodi Asembeba. I don't tell you for me, some of you now, Quaba be one. Name Mamma Chin, a quantum cocrasso, and from Brahim Kind 93.3 FM. A free sub break up him said, non tuber born. Munimu dada. Hey! Eya Martin ya Debramo, na enenso 7 Dawson, and Penisa Sia Kodana Sadia China some for friends here. Ne ya ye musuo da nti nanso nsamasi ene ti yasin konya ye de nyina de bremo ye be yin 11111111 so ari asie ene ti na no pray wa Environmental Health Officers Association Ghana amo kire se COVID-19 e wo ho egusu ekum nipa na ye ka se Environmental Health Officers Association Ghana omo na se obi wu omo kokosie efunu no me ka COVID-19 fo no se COVID-19 ti obi no wu a omo na mkosie sankrofo no omo se PP se nioma ahodo bi e ya aka de ai was aban de ma wo mo na omo kosie funu omo so de abom ho ban na omo nkonya yade ni bi no omo aka Ghana ban abomi mfi taduku apompam kabani street onenam kurom enwom a wotie dade lumba no nwom no so wontie obi a ene wode ne nam na eno na mpanifo nso kire se abrabo na ye bɔ ne ntasu kokɔ ewo nipa da sani bia num nanso asomdwe nti ne ya mene no na ya tifita no nanso so eneyi sani aban no ye de wo mo seka adwa nanka na COVID-19 ye yade a eso mu ni wan hwe ye de obekɔ anti ade no omo so se aban no won keka ne ho ntesa obia COVID-19 bechi no obewu ono akasa besie ne ho omo nsie ne bio asam ne yire ye papa ena no peye beba wura mu adi mu nkomo kakra de amamo University Teachers Association Ghana UTAG Odum say National Labour Commission omo no omo guso omo twe dare ekopie mu ewo court eno nam so amame no wo kasa yi court no nso so ene e wabo UTAG for ka wabo mo kapa 3,000 Ghana cedis o se UTAG mpanimfo ntua afi wasan ka kire National Labour Commission say omo mfra UTAG no mo nkwa abonten na nya nsam nyina na de ba court omo konko siesie anopo e beba wura mu adi mu nkomo. We've entered into the 3rd week of a UTAG Womo strike. How we declare, yeah. Afibiana Auditor General or the reporter back. Afibiano or the reporter back. Or the baby I was say asumesi DC car bentin DC can no one on the can some cho for somewhere any TV for can radio for can na paper for so chro. Yenina so many can ya kamana boro so a ye bosome ye no no afi ye ntin ho asem biem anything na no pay ye baby say Auditor General's report ne say ba na say implicating crofo ye hu say asumasi anase obentin we disika e de be na wo se ye no emra ne sesen e na no pay ye beba wuram afi ye wi ani akodi amanyosem so nkomo kakra NDC fo nso akasa ena ye benada eninti odum ja tutuja good ono nso beba adwuma. We are doing this on behalf of Odian Kwame Yeboah, being the executive producer, leading the team. Adjempani Kofi Mensah, Kwame Asante, Wafremi Obuoba Ofori Amanfo. Privileged to speak on their behalf. And I don't pay. Kaya ho na yen sumo wa kwansron koso. Obetumi adwene yen.
It is an interactive show. We encourage you to be an active listener by way of sending your comments, thoughts, sentiments via our WhatsApp line 0594841044. Streaming live on Facebook as well, YouTube. Nina Ahinkana 3.3 FM. Booming across the length and breadth with the help of www.ahinkai93.3 FM. My uncle Nyanko Fabi Mbo Brain Salmon fan to Ejimedi so Mao. Papa, what's in kind of pay? Salamu alaikum. Malikum Salah. Apumbo Codie. Namadum. The radiasi. But I remember you Mbo Breseneco. You, Maminchia, waiting for now. Ne Yumbo Breno say, over here, no 10% of the country, no, in so no, I know I don't ever. Now, and I pay Damango, Bogatanga, Nalerugu, Wa, Yendi, Tamale, and a Bole, in so Ebeto, Ewo, and no bed in Kakra. Emma, if you must show Boka 29 degrees Celsius. After you hear, Puanum Puanona, a flower keta, a down, and crying half Tema. Takra the Cape Coast Sopon and Sing Tem Pakwa and then name Patemono. You will be Kusu and pay we must book 29 degrees Celsius. Now noon do air corner 10 a.m. air corner Cape Coast Takra Bay at Zing and Atakwa, Omobenian Sokaka, Umbenia slight rain. After you back inland areas no Kumase, Sunane, Techima, Bono, Kintampo, Sefi Bequire, and then Patemono and pay Wimbe Kusukakra. Emma, if you she will never could not 30 degrees Celsius. Kintampo ene sefi bekwai. If 1 p.m. ewi so ebeto ewo Kintampo ene sefi bekwai. As the eastern portions of the inland areas no Kuforudia, Asamankese, Akimoda, Asane Abuabo, Ofans Batebi, across so Bini, Swedru, Nsaba ene na Patemno. And I pay Wimbe Kusu, and my Wimosho Boka could not 30 degrees Celsius. As a man can say, Kufodia, Akimoda, Asane, Abuabu, Batebi, or Fancy, across would be in Patemono, in the Insu and Toho, was Amiano, until the Yumbo Breno. Okay, Papa, my Yanasi, Bibiani, Bessan Babium. You, Miss Madame. All right, any tea, Ebusia, Yanni, Ira, Papa, ni Clerk, or no, and I attire Cono Honomo, and Opebia. Now, or the Yumbo Brainsem, all the way from Ghana Meteorological Agency, or Matana Cassium. I won't cry. Now, Odi Abraye. And if you remember, Sunny Beko, and on 7 or the 2 January. 46 minutes after 6 live on Ahinkana 3.3 FM. Matching energy media needing. Men so from your Obuoba Ofori Amanfo. Abusia baby, I drone your course at the end. Nyame for Kronkron or buy and somehow do a buy any 18 similions in your back community. Your friend to your home for more bra. They would GD say and when yam a woman. And I don't pay as someone. Nyame for Kronkron de buy a tiawa or say. Can someone say, but for you, Obi Betimiaka say, Enya wanka. Obi Betimiaka say, Baby, I'm a dream, person moon on nipa or mammy drew animal, a asumesi, Nanka mensia asumesi wa mabra bomuanka enye. Mensia mame or bentin or mabra bomuanka enye. Obi Betimiaka sadi achira, madam. Bra, Obi Betimiaka sadi achira. Mi betimi de menses mi bua kasa sanka manhia odi ahenkan a anka enye odi ahenkan ya de nti matimi abu ni din akasa sanka manhia odi ahenkan a anka enye sanka manhia osofu bedi akone ne yire a anka enye obudi oma ye bi yatimi abo mudin sanka manhia osofu efon kansa one ne yire nka enye sanka ma mesia asafo king of grace ya ankenye sankama mesia good shepherd ankenye na won suwe hwan ene betimi aba odin aka se sanka wanhia wa ankenye odi ye ba odin a na ye kaya de ye ya ye ba odin a na ye kaya de a eya abusia abrabo na ye gusu a ye bo ne kakra ne yakwantuo na kwantuo nso de niam bebre wom akwantuo de oduru kwan mu a wutumi si frika anim no akobu nsuo akwantuo de ugusu a wokono ano uduru kwan mu wutumi hia ade ye wakono no atone wadi
ɛne nti adeɛ bi a woyɛ de akɔwie akwantuo no ɛyɛ ano ama w'ani ada hɔ no mo anɔpa yi nyame bɔfoɔ sɛ mimisa wo a wotie me sɛ obi bɛtumi de ne nsa asini bo aka sɛ sɛ nka manhyia wo a anka menni baabi anka maduro yi anaasɛ wo deɛ no yɛkasa sɛ nka nyɛ wo a anka mawie school sɛn na wo deɛ ne teɛ ebia na wo ayɛ obi adeɛ amana ne ya enti otimi ka sɛ nka nya asɛm asi a anka maware sɛ nka nya ɔbɛnten a anka matu kwan sɛ nka nya maame ahwan a anka masimi dan yi sɛ yɛbɔ wo din ka saa asɛm no adue na mmom anɔpa sɛ woyɛ kristoni sɛ woyɛ muslimni na sɛ wogye ɔsom no a wosom no wogye di yi a ma obi ntumi mfa ne nsansi ne bo nka sɛ sɛ nka manhyia somasi a anka nyɛ ɛna no akwatafoɔ mmiɛnsa pɛ bible mu a bible yɛ madamfo no mbɛte asɛ bible ne sesɛn na bible sɛ akwatafoɔ mmiɛnsa wabra ɛkɔm te si kuro ni mu no ɔmo ti gyinaayɛ ɛno nti wɔn ti gyina yɛ wɔn yɛ adwene baako sɛ yɛbɛkɔ kuro ni mu na sɛ yɛkɔ na asraafoɔ no wɔn bɛkum yɛn koraa yɛbɛkɔ because yɛntena hɔ ɛma kɔm nkunyɛn wabra aduane wɔ kuro yi a yɛne tua emu ɛne nti akwatafoɔ mmiɛnsa no sɔre na bible sɛ wɔn yɛ deɛ ba deɛ wɔn hyɛ ase so wɔn kɔ wɔn bɛkɔ no wɔn bɔ mpaeɛ na afei asogyafoɔ no wɔn ato ban agye ban a wɔn mpɛ so wɔda sani biara wɔn mpɛ so wɔnanani biara ɛbɛwura kuro ni mu aba bɛnya kuro ni mu anigyeɛ no enipa mmiɛnsa akwatafoɔ mmiɛnsa yi ɛsɔre gyina wɔn nan so na bible sɛ wɔn yɛ deɛ ba deɛ wɔn ani breeɛ wɔbɔ mpaeɛ na wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔrekɔ no asraafoɔ no wɔn bɔ ban no ɛte wɔn nan ase sɛ enipa bɛɛsi ɔpepe ɛna ɛba they stood up on their feet na ɛno nam so ma kuro ni mu nipa wɔn kɔkɔ hunu sɛ aduane abu nkama fa kuro ni mu na ɛkɔm kum wɔn no afei wɔn hyɛ ase sɛ wɔn tu he ɛde afrɛ wɔn nuanom nkaeɛ na afei wɔn nuanom nkaeɛ asɛm wɔn kan ne sɛ sɛ nka yɛnhyia kwatafoɔ mmiɛnsa yi a anka yɛtena aprada yi so ama ɛkɔm akum yɛn ɛne nti akwatafoɔ mmiɛnsa no yɛtumi bɔ wɔn din sɛ sɛ nka yɛnhyia wɔn mu anka madam obi betimi abowudi aka sɛ nka manhyia asamasi anka ana wo de yebewudi na emom yebewudi no a obi ka sɛ nka manhyia wanka maware ana manhyia wanka mayeyie obi timi ka sɛ mebe ware me yere na ne yema nyina sɛi pacho ade no ano ayehye sɛ manhyia wo a anka bible saying Into the Bible, no call Matthew chapter 5, the verse 14. We are reading from 14 to 16. And over here, the Bible is talking about Kania. What would you mean, Christoni? I was sending pod a sanity mika say. Masha mami a semesi so aqua sorry. Masha papa or benten so amene masisa frima kwam one ho. And intimate me academy says me say, Senka man shama mi anka mink and me nim a sorry crowd na baby see. Nti mahunu na mahunu han mahunu na mahunu yedie ene nti enye wo a anka maton satentam mu enye wo a anka matɔ adwamambɔ mu enye wo a anka matɔ kronubo mu enye wo a anka matɔ wɔ sayem anka masi wɔ saye kwan so sansan nam fofo a mede me ho bɔ wo mo no omo wi no omo nom omo masɛm no omo ye enkrofo nsɛm keka na ntintwitwa ani bere enye ɔno nti entogya mu nhye San Crawford na me no nam nanso so enam osompa maame na okọ King of Grace papa na okọ Good Shepherd omo adai na di nyame sompa omo adai na di nti amen ne mitimi hwa omo so ekọ asori ni bi eni nti dia me kan se senka manhia omo anka mabrabo na sei senka manhia omo anka sabre yi anka menim ba bi amaboro da senka manhia omo anka mabrabo na sei obi betimi abodin aka sa asem ya me kan na no pai obi betimi abodin o kra de wunu nwia na adwuma na mo mu no twitwa ne nanti kakra na wudi ono nso di bi ne ya wo ya e ka onkon ka yeyi ni nyina de amaw na nka wo wadi no wo amen ai kwa pia de ono no onye nipa ba wa aboa John ono onye nipa ba enti no emmo wo nwia no na wo gi ni nyina di
obi betimi aka se adwuma ya ye fa me mu yi de e ya asemasi enti nka manhia papa yi a anka adwuma nka menim obi betimi abodin sa ana wo ye bodin ane ye kai se ye wo ne o meyi yedie ana ye bodin ane ye kai se ye wo na o ma ya ware egu ye ana ye bodin ane ye kai se e ye wo ena usuban boni nti asori ne ye gyae ye senka manhia wa. Can someone say that? But for you. But for you. Senkanya wa. But for you. Bible ne say yankin kan Bible no yanto aso. Ene nyame bofo a oba ye oye ye ho adwuma. Oye me no mienu ho adwuma. Yen ye Kristofo no ye ho adwuma. Yen ye Muslim fo ye Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ene ya na ye kan ne de ani di akere ye nuanom a Kristofo nkwan so. Nanso ene ye nuanom Muslim fo no ebinom wo mo adwaman no komwa eche kurei e kan ho anu aka ne to adwom. Otam ayi atade junu no otam awura oboa wokogba adwaman na adwaman su se fe. Nanso so ya na Kristofo de nkwan ne ye kan. Wo mo so de ye nuanom Muslim fo no ebinim adwaman awurade nyankopon wonu otumi ka be 3 4 5 boso na owia wasan se sa atade yunu na eguso nti wunhu baby anye baby abon mensan wo baby a wo Kristo som no obi betimi ahwe so akobi na waka sese nkenye wo a na obi kura timi de obi kwa asori ode ni kokoduru asori ho wie na afa onipa na ode ne koye no o se ase wo ye nyamedwuma na afa asofo ne asori ma no ani ije ne ho a na ne ono de ne kwa asori no ne ho abaye na hi na afa wo tan no o ebi asi enra yi akire ho ebi si ye maami bi ode obi kwa asori afa maami no wa ya ade ono otinyam somase so ati ase ntokoduru ho no no oyi ne yam ye ba afori anu obobi ye tonyuma no otubi ye kwayi anu okobi ye to abadin anu ode bi ba ye kom maku a wonamu ye kom memaku wonamu ye se ye fa ha wonamu kwasafudwuma ni nyina wonamu a woye bi eni nti ama asori ma no edo no maame no a wode ne ko ye papa no wode ne ko ye no afi wabeda ne tamfo obi betimi abodi aka se senkenya wanka mebe dia no pa matimi abobidin na wo obetimi abobidin na edin no aye bo ne betimi abo wonsu din ana. Matthew chapter 5 the verse 14 to 16. The Bible says, "Ye are the light of the world. A city that is set on an hill cannot be hid. Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house." And it is a kwa sorry. Ona wo se wahunu han no. Na sa han no wahunu no. Eso amanfa so amfa man nipa madam. E wo se wujai. Na okoko tete eto. Tie. O kwa sorry. Na so na okọ ne so manfa so wankasa wo yire. Kurampo kura so manfa so man no. Ene de bia me kwa sorry. Ukunu kura so manfa so man no. Ukunu ntumi nka se asori ya me yiri sha sese okoi senkanya asori ya nka me yiri nka won sesan ye nka ne suban dada no a asori no wo so sofo no yemu adwuma ene ese horo sapo no wo pa omra metobi ama no ne yempe samana ne yenkonko twi asori no enipa na ewom ne se wo ya na wo se di twi bi mu adwene ho a yenye ne saa eduru ba bia me papa no asofo eya monya aggressive because enipa wo mu gu asori dan mu nei no bebre no egu nyamesom ne ho fi omu gunya mesum omu guna animtie o se de ande omu tumi ma asori dem ho no ye nyenya onyankopon hwene mu omu suba ne bon oti asori dem no keka ne yonko ho nsem. Bible says ye so kane a yemfa nsem paase uye kristoni a menka ntem se nyamesom wa akomam e wa akomam akoma na de ne wom ma ne mpie ni kan so ne yenhunu bi na yentimi nka se senkanya wa nka asori nka mankobi. You can't just tell me say nyamesom wa akomam na o bo bra bia wo pe unse usuban ye papa nti brono na wote so no wo kwa asori kura wo nkra o dress said ye wo tu kwan no so wo boa wo kwa asori
Bible kura wo mfa bi ne ehunu sɛ wo kwa asɔre san sɛ usuban nyɛ enkeni enipa betimi aka sɛ sɛnya wo a enipa betimi abodin sɛ maame yinti me nso mekɔ asɔre papa yinti me nso mekɔ asɔre o gya usuban nyɛ ɛbɔn kyerɛ usuban nyɛ unsekua no ɔsedodo tesa wo no ateche levels utimi di nsekuo no utimi change gear na wo de ato first da o de beto first no sa the whole day no o de ntoma de bebo ni mu no akotire no abetire no akotire no abetire sekuni ne ntoma baako sekuni bia ne ntoma ya baako no de aboni mu osori anopa nkonkonsa owura fie we mu no apie no amasa ni ono nso ne ntoma anya baako na tade baako o ene ono be sori ntam o hwe de bekoso ofie ho ankobia hema no atifie ankobia hene no atifie ayo mo nkomra woboa mo nkomra wono onim ni oto a wo ye obi betimi abodi aka sese nka enye wo a ye nto aso 16 no or say let your light so shine before men ma wunyame somo no esomra mfa so ma wunua na wunua ntumi mo odin ma adwuma na wo ye no somra mfa so ma oman no ensamkyeroni endidi nsewafu e ma metena microphone achi make yesu me ye so nko ba bi enkrofo bi di anyamra nsem wo man ni mu a sekere wa no ka kere wo mo no mu nyae ebi ni mu di wo man ni sika ka kere wo mo no mu nyae e metena microphone achi me krokro nipa bia madwuma na wo ye no somra mfa so mfa ma omo aka. The moment you come sit behind the microphone, you know what? Nyankopon enabu. And Nyankopon are your mouthpiece to speak for the vulnerable. Do you know the number of people they had wanted to sit behind the microphone? Unfortunately for them, omwenya. Enipa ne doso. And when you come sit behind the microphone, speak sense into the ears of the leaders. You know. Ntu betena ha no wabo mo sane no ma wu nsem tru adwuma no so mra mfa so ma vulnerable people in the society omo nkurase te se nei se ya ye be fa yi okuko nkurase no a yesi akuafo no koko ene yesi ya de koko ne to ne de two scales so na abiriwa bi ono no ti jahouse ho no a ono no phone kura woni bi na internet kura nya adwuma na yesi de electronic na eba betuto koko na yesi de kan ebo na ni prepare wa kire ho ohena munum no ni nyina trouble wo ho so what you say when you come sit here you speak for the people ma kania no a nyame aso ato so na so mra fa so man crofo etra microphone echi me so nko ba bi brabe ka no kra Nyankopon hira na adom no so mfa ma wo na onom mo ne obi ntumi mo odin ka se senkenye Joshua kwabena genimu a anka henka na fam ya mfame na emom me yanka se enam agent ne pamo me e bodin ka sa asem na asem ato opoku ntini mi ja asore no ya bodin ka sa asem na asem ato awurade adom no so ma yen na adom no enye bebre mfa ma yen na o ma ya hoden yentimi nya ne a opɛ adom ne ti amen sports up next ye kwaba ye besna ba beto aso.